abusuafo a high confidence be TV na ya kwasi de ntema mu ha na ya kwasi de ya ba bepie mu Asante Mampong Palace nti aba ne Nana Sanaa Hene ebetwetwe nkomo afa the history about Mampong ana Mampong abakosem tie nkyere ho no ye mompia na ye ne no entwetwe nkomo kakra ene ohweme nsani fa iso a Nana Sanaa Hene na yensa aka no ye ne betwetwe nkomo afa the history about Mampong abakosem kakra ekwan a ye nananom a sebesebe o manya omba bi kono omofa so enya din a efre no Asante Mampong ene niema enam so anase anamoto omutu ye ema asa din no munyae nti ye nkyere ho no ye mo impia Nana Sanaa Hene na ye ne entwetwe enkomo kakra nana mepacho mema wakwa baba confidence ba TV ya enyado na ye nchere ho no am say ene akwaside maye niam ebre wabre na ye se wadaje no ye pese nka oka Mampong abakosem kakra ba bia Mampong efri ba ya ansa na ebedru asase yete so yi ma ye nya din no aye fe no Mampong ene ohena no odi anim saa ebedru saa mre no nti ye bese se obeka bibi kakra afa ho amaye yo ye kam Mampong a church say oman pong oman kese na tete no na Mampong na ewo ayase eye abretufo asase na omutu ba ahensan ebi ba ahensan na ahensan no na ehon ohin na ohon ye frɛ na siama guahia ohwa ehon no esuama wo mo ndina zo mo sa tu firi ho nti siama guahia no ye breakthrough no de Mampong free adanse e de ba Asante Mampong ha omo tra bebi bebre ansana omo bedu Asante ekrofon so Mampong ekrofon so betra Mampong ekrofon so ho na omo tra chichiri wo muku na samre no na ntim jakare tenjira hene no ha Asantefo pa we ya no akotaki wi no akotaki wi na wo monka wo mo humum nti na ma oba wesu a no odi nsunkunim oba yesu a no odi nsunkunim na je ko ba ani se tutu penso na oni konfo nochi wo mo ye no mo ka Asanteman ebom mo nyina bom no yi wo ye nkonya yi ska jakofi yes eno ne Asanteman nyina sunsun ti o mo nyanka bom na Asanteman nyina ye nka bom ye hono na ntim jakarede eko betare Asanteman na se tutu o ye nkonyankoma num ma wo mo se wo mo kwa wo bedi nkunim o hihye nkom bi ma ahemfonom se o hena o design wo mo pe o hin bi a ye betwitwa no ye pe o hin bi a de no be hyefom ye pe o hin bi a wono so okọ ekon no a wono wo bedi nkunim so oba obewu di o mo chiche sa de no ma wo mo na Mampong hin na nya se okọ obedi nkunim na nso obewu di sa mre no na wo hin no ye frɛ no bo hin na ntu na woni Asanteman odi Asanteman mu anim ekọ okon ama o se tutu ankobi na odi Asanteman anim ekọ okon koni janjirafo okon na ekon no mu ye den pa na nso o se adi ntim jakari ani o se konfonochi na di ne power ejo esu pa nti eye no omudi janjiraso nkunim ewo feyase mu firi ho no eye no na chese Asanteman agi wo mo ho ayo di wo mo e ba sa no e chese Mampong hin na di kun anim kokoye ndi e ma Asante hin sikaja kofi no na o se konfonoche so ma eye dwete dwa e ma Mampong dina chese Mampong hin ekura dwete na Asante hin sukura sikadwa duha the home Ghana had here Asante hin na tisikadwa so
na Mampong Hene te dwetedwa so obi anti dwetedwa so wo aha o Ghana ha na obi anti sikadwa so wo Ghana ha bi kura the whole world nipa ahemfo kakra bi na wo mote dwetedwa so na okay bibi kakra wo ha beto so na se wo ma ewo ade wo mo di nkunim wo mo di ade ntim jakare nkunim wo mo wa kurofon so afi eba sa na omu hu se Mampong Hene ne bo hye no e ma dom pi ba ne ho so ya na obi abetena no ho ezi we de ko Mampong Hene ho a obi antimi o na oba ji ne hwe a ne ho no esuama yen de na se ye pe ba bi foforo ni etu ni eba ndi wo mo ebe hwehwe ha kwa mo panin ma ye be hwehwe ha ne mo hwe se ha ye two free ekrofo so e de ba ha na akwa mo pani de wantimi ni ya ma ha owu ekrofo so ma esie no na wo hina ode ye ba ha ye frɛ no atakura pani na de ye ba be tena ha ye ba ha ye wa ye hwɛ sɛ de esi do so ye ba no ne se we de omam pompa o pom Mampong bibia ye pon ye kase nti Mampong ni ori omam pompa esa ye betena ha ena mai nya edin Mampong no aseche se omam pon kase okay na ye hwɛ ye old market ya bebia na edwadada no no ye hu se edua bi si ho ye susa nyina na omo se oba se onwoda enkwa ase ene omo keka nsem bi fa ho na eno mibusa se no kra na sa odua no ye fra na dwuno ho no na edi edua oman no kuro na edi dua no hye ma edua na edi ho no ye edwam edwa se ho na edi bia ye bebodwa ye edua se edua ne no ye dwa foforo no wo be ko bon se ebisi ho eno bi ne twa kosi se edwa no okay na no kura se oba wo kwase a wo betwa bra oba nkwase okay enti eno no saa tetefo no mo ba ha no a omo de oman pon no e ba ha no omo ne dua sa edua no mo ba ha no anu omo dua sa edua okay na Africa so abusuan ben na a omo di ade e wo Mampong ha se na me di ka kan e bretu Mampong akonwa no e bretu akonwa bretu fo na edi ne bretu ni a untimi ni na so bretu fo nse wo mo ase omo di ne bretu fo nyina wo mo amudi this wa sefata bretu ni a sefata ye wo group bi ye wo butase fo ye wo babru fo ye wo redu fo ne ye wo kodi krum fo wo mo ne timidi wo mo bretu ne timidi akonwa no okay uko mukura still uko ade fo no mu ho a se bia o ka se uko e bia kodi krum a enye nipa nyina na ofi o ye bretu wo kodi krum a odi akonwa no ye yi ye wo dihye no pa wo saa so na de butase nso ye wo dihye pa wo mu di akonwa no ne wo mu nyina na okay pese me se busa se di ntina munya na kwa be nam so munya edin kontonchi na afezu so de matene se kontonchi ye ade a se akon sa achiachia di ntina mo sa ade a chiachia eto Mampong so kontonchi no de ba ye ne se samwa abrofo ba ha no na wo mo pese wo mo ba ha no na adifo no asantifo no mpene mo mma nti eno na ema ya santo akon no baaye ya santo akon no baaye no enya asantifo nyina na ko ma asantiman yo ebi kokoma abrofo na asem no ebi eye wo mo hinti ebi ko supporto abrofo no meka se Mampong ka ho Mampong ko supporto abrofo no no mo ko esa ko ndi eye ya o mo ba ha no ndu hwa ha schools no mo be bi schools sata no mo ahemfo no obi ampese school ba ho mo bi ampese asore ba ndi e ba sa no
omo ohin usu sechere penso o prima ye di schools ba ha basri one ma omo asase ma omo tisi eyo ba omo asase kakraka so mo fanye omo age na brofo no ye se Mampong no omo ti omo di no pese omo yi kwai ekọ na ho so se o ba popo bopo pa di omo se ho de bopo ako pepo na ako ti se wo de akuma enedwa ebo no ndi ye no se abofo no se ho no aye konto kwa no ye konto nchi ne ho obo de ebo no wo ho no be hia akuma se akuma bebre ye de be tete ho no na akuma na ye de dwa bo eyi kwan okay nya konto nchi bo hia akuma se eku enam eku no ana kwan ntina ma yenya asadin no eku na sema bam no na mebusa se me kai se na matese se konfano chikoto kusua bi eku hihye eku no baabi na de bia metika mu fikuma se ba aya mpese me force ahwe se mehu abat omo kire me obi o se na wo hono na obat me de me hunu eno mebusa se ne kurebu ma na mom de media to me no ankanya enya nokure nanso na ade no wo ho ena de ni ho bi na ade bi wo ho fitafita bi wo ho ebobɔ ho te se kosua no no ba bi e wo no ni ba bi e wo gina no se kosua na bɔ ho a unhu so on me kire no di de me hu no se geographically no na ye fungi bi ade bi a popo bibre bi fitaa bi no na wo ho wo hu popo bibre fitaa bi na tetalo ho ndi wuduru ho a wutimi hu na ye nokure na tetalo ho wo na wa chiri pa ndu ka se kosua ye tu kosua bo be se ha ne o di se ya wo be hu se kosua hu na sa popo bibre fitaa no a tetalo ho na amanfo ye se e konfo nochi na tutu na tetalo ho ye nokure but tREe o pe si ye no opesi ye ma awia mu ye ade no e ma sa fungi no apopo bibre ni nyina afiri ho anu ntina o sese hunhunu bi na za tete wano de before tREe de na utwama hunhu se tetalo na me se busa se first no na omo se ohene bi to a omo ekugya no kwan a omo etwetwa nipati na ne kurebu mu ana na ne kurebu mu soso a na ye kasai no sa den da so ho ye de titi wono na ye believe ne se onipa wuwu a usa akọ baby fufuru anzi eno na ye se heaven okay na abrofo no kan se so ukọ heaven okay nti wo baby fufuru a ukọ esa akọ bobra okay nti se wo yo hin na wuwu a titi pa no about 200 years ago wuwu a ese se ye ma ye kum nipa ma ye de odi ko ja kwan okay na wo no kwa on so ko sumu se de ha no ye sumu pepe okay ne mremu de abrofo ba ye no de ye jan bibia fisa abrofo e ba ha be 200 years ni ye jan sa de no wo ya ye chiwa watomra okay na ebe dance na because of your brain nti say ne no so ohene kese say open tem nti ye be ma waka bibi kakra afutu kakra na de tu Mampong kuro no mabunu ene yenka ne se mabunu ayabai obeka bibi kakra na de tu yefo kakra me ka kire mabunu ne se Mampong panifo mo di ka no mo je ni mo nyam pa Mampong ya Mampong ye wani mo nyam pa wo sabi Asante man mu ha because yena etimi agi Asante man esi ho ni tim tekari ko kon wo fi yase ya di nkonim nti se Mampong branch bia wo nam a se wo suban wo hwe suban papa di ma ye hu se ampa wo firi Mampong na wo kase wo firi Mampong so obi anso di obuo amam na me so branch asema me ka kire branch no se tem bia wo mo modern so mo nam wo mo fa buo e ma wo bia
nana yɛbɛda wase ɛnɛ akwasi de nana atena se wabrɛ ɛna yɛsa agye ne mmerɛ bebrebe nti yɛde besia mmerɛ pam no yɛsa bɛbɔ apia nana biom sɛ biribi kyerɛ yɛ adwene biara yɛbɛsa bɛbɔ apia nana na yɛsa nana abɛtwetwe nkɔmmɔ kakra nti nana sana yɛda ase sɛ obi wɔ apono ma confidence bɛ tv ɛna yɛbaeɛ na wabɛtwetwe nkɔmmɔ